Panin wei di adabraka wantrae koraa asɛ bufuo no na ɛno aden dodo. Enti nnɛ ɔpanin a ne din ne Benjamin Adu ɛbɔ anan epie mu ɛwɔ regional ɛyɛ ɛfɛn sɛ RCC wɔ ɛne ɔpanin ɛfɛn sɛ Simon sɛ Mɛnsa kɔdi nkɔmɔ sɛ panin ɛno adeɛ esi yɛ na amanfoɔ sɛ asa nhyɛ na ɛntwa yi. Ɛno ɔsɛ hwɛ sɛ me mɛyɛ ɔsoɔfo a mehwɛ mantam wei so paa no, ɛnyɛ de ɔbɛtena ma kyɛ sɛ nneɛma a ɛmfa kwan mu sɛ obi bɛtumi afa ɛyɛ bɔnofo so anaasɛ kwan bi a ɛnyɛ na wɔpɛ sɛ bi a wɔtumi de bɛpie mu ɔmantam ase no paa deɛ soɔ no ɔbɛgye atom nyɛ ade ɔbɛgye atom nɛ wɔkyena ɛka ho bi. Na moma yɛntie ne nsɛm no deɛ ɛtoa so. Nokorɛ, ɛnora na meyɛ meeting ɛwɔ me office nti mete dede kɛseɛ bi wɔ abɔnten, ɛna mesoma sɛ yɛmɛhwɛ deɛ esi na ɔbɛka kyerɛ m sɛ ɛyɛ caterers a wɔn no aduane ma school feeding ɛna wɔn de dede aba hɔ. Nti mepie bae ɛna the first place wɔn koraa demonstration no ɛyɛ unlawful because wɔn ankɔbɔ policefoɔ amadeɛ ansa na wɔn yɛ demonstration. Number two, wɔn nsi mi hɔ koraa da ɛmfa wɔn ha koraa mɛto wɔn anim da. Nti mbisa wɔn sɛ, nti nokorɛ ni sɛ mowɔ mo fie na sɛ mo mma, mo abusuafoɔ anaa nipa bi a mo ne wɔn yɛ adwuma ɛwɔ haw bi na wɔn bɛbɔ wɔn amadeɛ na mo bɛte ya ne sɛ wɔn de dede hehe ɛɛba mo hɔ a, mo bɛka sɛ ɛna wɔn ti yɛ ntwa yie? So they even wanted to come and apologize formally. Now I'm saying no, me me hia saa adeɛ no. So I went back to continue with the meeting that I was having. Ti mesan akɔyɛ mi meeting no, ɛna wɔn yɛ nfɛ wɔn de petition ba na me soma me personal assistant no to go and receive the petition. So that's what happened. Sɛbufuo mu o, sɛbufuo ni mu o, what they did, I don't like it, and I've said million times that I will not entertain illegality. I'm not here to pamper people to do illegality. No, wowɔ haw obi ɛyɛ ne ya, me koraa nkɛ bɛyɛ me ya sɛ mede me sika akɔyɛ adwuma no aduane ama nkɔla adi ama ban sɛ moatema ase na yɛntua me ka, me koraa ɛbɛyɛ me ya. But what I want you to know ni sɛ mede sɛ ɛhaw no nyinaa akyi no, mmara ɛne yɛde yɛ adwuma. Yɛde mmara no control yɛ life, yɛ abrabɔ, nti yɛnni so. Sɛ ɔno anni so a, ɛkyena nso nni so. So illegality deɛ, ɛnim abrabɔ mu. The petition itself no koraa ɛna ɛnyɛ mmea me dea, ɛyɛ president ɛna ɔmo address the petition. Bɛyɛ agye yɛn nso yɛde follow up, yɛde kɔma president. President asɛm a ɔwɔ no, ɔbɛyi ɔma no. Ah, nti ɔno deɛ wɔse nneɛma a ɛmfa mmerɛ mu paa deɛ sɛ ɔno paa ne adeɛ ɔbɛtwe ɔgye tum ɛnyɛ ye wɔnkyele. Nti wo deɛ ɛsɛ deɛ na ayɛ ase ɛdam so ahu. Nti madaro ma woba Facebook page no so a, ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Nti nnuradeɛ no 1 minute biara na ɔto ne nsa. Nti ɛno ɛnɛ ɛnɛ da hɔ no, regional minister sɛ legalities deɛ ɔnsosɔ so. No comment. Oh, yeah, no comment. Yɛmfii no. Yɛnkasa. Yɛmfii no. Yɛnti yɛnkɔ yɛn anim. Atiefoɔ mfa ɔmo yɛmpɛ sɛ adwenkyerɛ ɛbɛma mmra no fans. ne yɛkenkan. Ɔde wode ba ne aka. Ah, wode ba a yɛbɛkan. Yɛdeɛ yɛne ho asɛm bi aka. Yɛma no fans bio. Aye. Yɛnto akaseɛ no so mfa awerɛhosɛm ɛntoa so. Awura yi ne din ade.